Butaya or dear Sadia in our own Dormaahene will be a nimuno. Woni din. Abo be a Cassia Usiabo up in Yapraku. And Abuano so pack or quiet in or didn't who could see. And to our Sakotohene, and what didn't know Conoswa, a bema so many pire than a huno. Nasabi wuti okura bi asete wodoma adoma nkro tu ahwe wase yesen Kwame Nkrumah ni perception na ewo ni timu nyina ne se obefa kwan bi so ama Asante no agu obefa kwan bi so ama waya nuamo ho sem e de akira Asante nuamo ho sem na no waya ne se wo firase Asante ye nkro bebira na o mo sha Asante asa wo firase se afa de wo titi nkro no bi afira Asante asa afa o mo nkodi wo mo ho so Nanso wo say ohun say ye bibi na si yam ti ama o mbesom ye Kan tetene ye de kun na chochire ye man o ye na nanom mo akon papa doma ho no asase ne kura nyem dia wo ya akwam ni ufira akwam domafo mo ya aduanafo o mo fira akwam na mpampi no Dormaahene no kasa wo tade ne nsase ne bu say wo ya aduana piesie prekope onye aduana piesie da bibiara da Nti uchema entro na wocha. Ayentro na wocha wonim de wokeka wonim na mamre ne na bakosa. Mi bisa wo. Omakonwa na ye ntafo akonwa panyin ne kakra. Muntie yanio. Ye akofa ba muntie. Edum TV fo akofa ba muntie yanio. Ye mofa muntie arefwe. Edum TV. Yeah, you do. Ashafo ye mo bibiara akwaba ediba Edum TV so. Enne ya ba be piemu wa adwetia aye wakwabe district. Enne ye ne na ne bia wagidin e wo ham sei e ba be twetwe nkomo ye na Sayana na wa kire ye nipa oye e wo oman mu no. Enti gibre na ni mmom ye ne nkonko twetwe nkomo. Pachoma wakwaba eba Edum TV so. Majusu bebre mi aba fefe. Beda se ye feel say no betwetwe nkomo oje pini na obetena se woni ye ba betwetwe nkomo na mpacho ye feel say yo edin kan no mekasa na memfa kwanya we so na menchia madofo mahwefo matiefo nyinada na memfa kwanya we so nkanche obi bia say ye Edum TV na wodi wa fidie na to a wo hwe no subscribe share comment like said the be ya die biara mepacho click notification bell no so fakoto all said the be ya ade biara ebeto Edum TV no osusu benya bia yeden ahwe na ebeboa wo am wahu amamre wamane wabakosem ba bia wufiri yesi ufure fi ukromu hena ben oyira wodwabo ase subscribe to Edum TV na ebeboa ama wo susu wahu amamre ne amane ne abakosem medamase bebre ya dase say waje station atum na mpacho within the say ya frame o Konfo Sayana. Okay, that's mpacho ne yakase o Konfo Sayana krampa one hwan betimi aka bibi ade akyere yo me pacho yakase o Konfo Sayana ye o Konfo bema sebi ebru sebi anyado meti Asantema mu ha medi medwuma son de boa Asanteman medi medwuma son de boa sebi miwura medi medwuma son de boa empo Ghana man ne empo wiase man nyinada Konfo Sayana minyanyini bebri nanso tumi asem de memfa nko eba tumi am wo tumi pa ti Konfo Sayana me Konfo bia na nanom abosom nyankopon enam me so saa brei e de bua nipa gi nipa pim enkwa eso a omahaw ene omamane efiri wo so se what mase intimate wasi a wo yesunsum djuma wo tumi okay ya dasi bebe na mpacho mo start wadwuma mfie be se ni yo me de empempi no metai kase akom no ye de wo me sebe Sayana nyesa akom ye me fe na me se me pebi da bi sebe masom mirror Asantehene over 17 good years, more than 17 good years. Me na sisi fa masom mirror more than 17 good years. Number 20 meti wase a wo de wo Konfo mo fra brem na wo de anyi e na wasom Asantehene so ache nti fe na ye ofa na se debe nti e na wo de we nyina hyem se adwuma we de wo de besi woni so no wa ye de aboa afoforo Beda wasi bebre mi nuaba ohun se ye kasa akoma nipa bebre wo ho mo nte akoma se akom anase abosomsom ene ne som awiase gina e ba akane ye kasa akoma nipa bebre wo ho a mo nte akom na se akom no sebe Sayana bosom ne ware mi free bra mi hye ya funuma mi nya maaye ena bosom ne ware mi
nti me free me ma me wo me awo ya me banyina na me kura me bosom dada ena me de ma ade ye den e ba asase so na wo hu se enya akom no na ye me fe ena se ye kasa akom ya de bi enya be fa wa enya wo pe ena wo de be kasa me mpe ana me pe so far as say bosom ne se wo pe na obeware wo na odi wachi ni wo pa atwemu ni Nyankopon soro nye pe untumi mpa bosom no da wo ya denje se wo kom se o mi ntwa no mete wase a bosom no ye honhu akom na ye honhu nti obefa wa no woti se ekuni ni oyeti ana se fa na ofa no mpacho betima kire ya seka oh de tie nyina ne se wo hu se bosom ware wa wo Konfo no wo ye bosom no yere bosom ni ye ukunu mpacho watemase amamre kwan sa na ye ka no ana wo Konfo na bosom no ware wa na se bosom ni ti esiu so no de ntima ye ka se bosom ware wo ne se bosom no oba so Konfo se bosom wura ana se akom wura wa na se akom kanwa minister spirit ni baba bedi no wo so ni nyina wo Konfo no hu hwe de bosom ne baba beye de obaba beka musu obekere ade a obeye no wo Konfo no hu hwe age se bosom ne ko na nipa wo bosom no ho no a kere se o ebia na bosom baaye na bosom sisei wasisei ansa na wo Konfo no wo de wani ayedai ahu anasa wo de waso ayedai ate bosom ba so etese de wada na wo so daye unipa kra no na unipa tibia honhom na atiwum ma wo nipa no bosom oba so wo yi de to nchen no no de ne honhom abetena wo mu pacho mi ntwa no nti ye kase akomafo bia nya ade bia ehu nya ade boni bia because me say no me ti se obi ye Konfo na me suro no ma me nkyerɛ wade eye akwasi bronyin akwasi kokko ana afanya nsakwan awia abibi man ye japade awia asante man ye japade na afa wasan so de ne krata se Bible yanyi wentum se si a ofun yikitawi me de fon foforo aba me ba ye me se ofun yi de enye papa ade enye papa ne me je wasa me ye ne de sa wasa me se no na me totwene ba me se enye papa o me je ye ne me de ato shipum ana me de ato me kam esan de ko babia me firi bae nti o se wuhu ni sa ade no na me pe na enye papa na me kan ne de me de konde me sa de be ya wadwen ma so se ye na wo de be ma me sa na abrofo no mo de aba be ye enu nti na ama unsa wo kra wo kasa wuhu Konfo na usuro na nso sebe bosom onye bibia ohu bosom oni adamudie bosom wo ye justice bosom de nokra na ye na adwuma bosom de pepepeye de nti anipa bebre suro bosom no na me kire ma atiefo ne ahwefo ne adofo nyina ate no wo di Nyankopon di betwa ntoro ahyehye nkoma kese achichi nkrofo sika bet wonim se so de bochiri wadi be gino be sa bochiri wadi obekun o ma woni 20 minutes wonim se wo de antonya ma de obekun wonim se wodi kwakufiri de wonim se wodi mistake ya obekun no wonim se wodi eja kukura wonim se eja kukura de o mistake ya obekun na janju obekun na mpacho mi ntwa no o se o kasa no se akosi broni na aba be wie ya adwene de Bible na aba be kata ye nti meti ase a bosom som no eso wo mfaso se nyamesom na na se den wo beti me se bosom som mfaso wo so chen nyamesom mfaso wa so chen kremosom mfaso wa so chen som biere wo Ghana pacho udi de nti na o kasa de nti me fapem ma me de kasa ne se won se kane tetena na ye na nanom de abosom bu man na nkremosom maaye kristosom maaye no sabre na wote lesbian asem sabre na wote gay asem nanso na etesen yes bia won right nti na oba ne ba nware be ma ne be ma nware bet brano na ye na nanom som abosom na ehemfu na wuru wiase edi tumidie nyina maye na nanom ehemfu no sankanei enka tesa anka na bia wote atimati ma se wo ye lesbian ka Otumfo timi fro na wakum ani nti obi a ote nchen so hu a osuro wonye den nanso na ya gitumi ni nyina de afiri ya na nanom nsem e de ama aban ena meti wase a yenye oba ne oba na be ma ne be ma na adan ya ni nyina ye Kristo so mu hwe me de Sayana minimu de mitu mira na ma kire wusie yenko Roman asolim se Roman asolom ye nipa 200 ne woma 180 nyina ye gay e man 180 nyina ye lesbian Roman asori pa me ma ko Roman asori techima cathedral diocese me ma bo mo twene ma bo mo fontom from abre pacho ye sure na ede no hu ye ede no hu ye ne se ma ko Roman asori no bi da
Me makọ Roman asọrọ da. Me ndi asọrọ no mo ye no wom. Nipa biara okọ Roman bia nim dia mekan. Roman fathers amoye Roman fathers amoye Roman fathers. Fire gay. Ojidi. Me aba me nim dia meka kire. Fire gay. A man so fire lele. Tiaso adaitina. Papa ko da so yonko ban fa ne nsa sebe. E me ya o san class nioma we ya. Etoje wa. Ba mentiasi o so ka se nyina wo gina Roman sum na Roman yesi. Omo na say wiase. Eti Roman na say wiase. Date na ma o kasa ka bibi. Denti ama Roman fo na say wiase ne say. Wo mo na di Kristosom e ba aka ne. Enti which o say me ba o kasa no o say ewiase mam say ye som e ba kane ye bosom som. Nti e de na wo sa so kasa Roman fo na de esom ba wiase kane. Senka Roman fo dan ka mete ye say asori de omo ne asori di nkan ba wiase. Yes. E na omo asori no omo start free Rome e na and the atra ba be ye na nsori nketenkete ni na free Roman mu ne ba Catholic mu. Nti butaye ben de iti na wo sa so kasa bibi say. Minu aba wan hu say Roman som no. Wo kra okasa no say no ne nyame som na say ne asori e ba kane. But ansa na Roman som no beba no na ye nananom som mabosom dada. Unim se Roman fu abosom no mosom. Mini. Me sisu dua. Wa so ye Roman father, wo so ye Roman pastor. Wo ye Roman cathedral hwan sister. Me throw challenge de amamo. Me throw challenge e de amamo ne. Wo de me amenu ba hia. Me kire mu ama wo hu se Roman fu abosom no mosom. Me pa ache wo. Say you raw Asantehene, abobia be kase osua praku. You raw Asantehene. So be say ye bodwa sa otena pakan mu. Ye de benchi ne yesi ni so. Ye say ye den say ye amamre. Ye amane. Say abosomsomfo ne hemfunko na wo senketena pakan. Na Roman fo afi bia sia omo de Mary e de ne tena pakan mu. Na ye bom fontom from ni ketedi akire. E de no. Ba on say obi gidie de obi som de. On timi nka. On timi Leba tete no. Ana Roman asoro na abrofo ne de ba no mu ni mapakan. Na me twa say on say for now on de obi som de. Unko bi nti. Enti na me sisu dia ahyemu kena asenya kasi su biem say Roman asoro ye bosomsom no mosom. Hwe ukọ ba be from Mary Shrine. Me minim Roman minim dia meka. Ubedu on and me ha Roman asoro no akwa achepo. Me nua ba. No bi a enka wakwa asolia cha akoji mu nkyerɛkyerɛ pan de enka esi den na enne de. No kra bia nim. Nti ukọ na amboa. Enya sa amboa me. No kra nim tie me. O the candle, we be Mary Shrine, ya so candles bebre. We candle ni bia o se Mary. Me e bia wo pe yafunu oba, me pese wo ba me yafunu na me de wo ba. Sa afisia na sa ma wo ba. E bia me di 20 million, me di 30 million be ba be da was. Na wa promise na the candle na se ade ne so na okọ. Afi beduru na wanya ba wo na di scan na sa ba beto ha. Ye mi sa se state oni na ye be fa scan na. O se ne de ye ntimi nkyere. Anna me to se ntro soma dada asom. Ewiase asoro be O se nipa kro no unu se obehye ebo. Eye obehye ebo se tie onu na asam ne. Bosom ene ye kono so kwahye bo na nyanyame. Okay. Bosom ne ye kono so na me pade we obuam na me nsaka. Yakopon so betimi aya ade de. Sorry ni na wuti asori dem na sa wo kache obi so obi mra mehye bo a wo som bosom na wo som nyame me bisa wo. Wa wo hwe me wo na me bisa wo. Fa to comment section ho. Says obi ti asori dem na se wo yusu apakan e yusu benchiniye e yusu phantom from nikete e body nyum chide swab ade ne wa apakan mu a e bosomsom na mosoma na mosum nyankopon tie for radio masum a obetimi de answer na to comment section honum afi ye nto aso enti no na metewase a wo de Kristosum de woni re bia nsem ba on say mame da ye kontompo som na se yesisu biem. On say Kristosum na se ba ne oba akoda. Hwa amumuye die sei. Hwa amumuye die sei. Enti wo de metewase a undi Nyankopon bia ni. Undi Yesu Kristo bia ni. Me ji Nyankopon di. Yesu Kristo de me njini ndi. Me ji Nyankopon di. Asolefo bi mu krase Nyankopon no ani Yesu. De enti na Nyankopon ni Yesu. Wo di wani ahunyame da. Ba se yent da me di mani ahunyame da. Da Me ma me di mani ahunyame da. O papa di nani ahunyame da. Ye na kanso na omu wu ye no mbe wu ye na nanu mo mbe wu ye ba me no mo mbe wu ye no mu do mani hunyame. Yes.
but ewo ho no na say Nyankopon na bo misumi nim say Nyankopon na ye den ebo me na obi asabe wo ma me awo afa sabe wo da se de ebe de na wo Nyankopon ha na so che say Nyankopon na bo tumi o eno na ebe sum ni bibia na boy inti de inti na bonsam otumi so de bo ade bonsam otumi ewiase de nyina ho na boy ensuo ho na boy awia ho na boy ade kyenye ho na boy ade san ho na boy esum ati me to ase amuda mudi Nyankopon ni ho na Yesu de wo ya criminal me mfa na adwuma nya me mfa na sam nya adwuma wonya criminal Yesu odi meti nyina apen mini aba minim dia make atro Yesu odi meti nyina apen wo ya criminal eduru mle bi wo cancer mpa ohun Zakios so ya titi prema ni wadna adwuma bu nkrofo agi onsika ahun se Zakios ni fie de won de metro no ti se Yesu wo kan nyamesem oduru manhia ahen bobo ano a wo se Osei TuTu ana wo he Otumfo wada ena ufie na metena adentire wanka se obetena Sayana mfie na Osei TuTu fie wo hu se ho na mpipi ni papa na yeden ewo wo hu se ho na adede no yeden ewo Bepacho mincha wanu ujidie de wo Nyankopon mu but Yesu Kristo na wunyini Konfo a wundi Nyankopon di no na wonje obosom ndi Konfo a wunsuro nyame no wunsuro obosom nyame de abigini di Yesu na me mfa na sem nya asem friso ne de wonya Nyankopon nyame na bo no se de Nyankopon abo wa wabo me no sanka wa ya honhom se de ye kana ne sanka wa ngu sanka wa ngu no bia wo atumi wo power obi bachi wa bekun wa nhunu na ne etumi na awone ne de ahin enu ne atoro ne adada na wo matwera se bible num de adada yen no amaye ya mamre ne amane na atoba ha ende obi wo ha wo hwe me krampo asori nti woni ne kunu ntem asai asori nti aduane kra wo sasabe wono ama ne kunu no wonya kwan no ye wo obi wo ha menu aba wuja na from Joada to Friada kwasi ada obekwa asori so onya de etene Etimeti wasisi sie ni dia na chese waka bibia mama atiase denti a wosi wudi Nyankopon dia unji Yesu Kristo di na mpacho me pese me mbusa ana mpese me hu me ni etiefo ni awefo ni na hu se bosomsum yi meche na ya wiye akatua wom mfaso beye ne ma papa beye na unyefu betimi aka bibi e de atwe yo meda wasi bebre sabe akom ya me kom yi akatua nim sa bosum idru a abosom betua oka na de tie nie omo me nkwa ho ban omo na me so je akra nkwa omo na me so sankrofo yare omo na me so bua mankrofo adwuma ekoye de ni ba wanya yafuna obidie ni sikasem aye basa wanya bidie pe be sa tu kwan ne nsaka enti sankrofo ya abosom no na me so bua omo no wo maseda no a omo de baba beda abosom no eno na ye me de ura fie yi sabe mi gusu ye ne o makakra kakra o me angasa mitimi hu bo hu mo de foforo so kra ba bia mi sia ne me de mo ko hokra ba ye mo nwanwa ukoduro na hwe fie akola keto mi sia okra ba je mo nsam mi hu we krampa age mi nsem wanka asi hey me ka we mi so na ka me ka ase ho tere me ka ase mi yusu nyina ba akopɛ na ye de me ameti sika ye de etoye ana chese o modem bo ne nyame a wo ana me pa acho wo sayare papa kesia wo ya onwa adwuma iti ene me mbodri plans me nya ha baba he ande me nya bi ende atiefo wo hweme ana me kanfo na Sayana ede amaw se ya ware se ya kontuo se ya sikasem se ya yare se ya bibia fa wo ha nyina bedan do beso mo beboa na afe ewiase ababe de bia na oro aho owo obrai mu nim se wa pa aba na nso fa wo ha nyina ebedan na obeso mu ne wa pagyaw na mpacho mo ko me pacho me pese me busa nse wo kase wo se akom na akom ne dia akatua bia nim bibia nim but on say denti na ema bia akomfo ni bia na sena na mumfo ni bi omoni bre omonyanko omoye niema ense enfata editia omo dodo anisa mincha wa no on say obetia na anu nsema trendy na ne ya wakasa de etia Asantehene pacho den na wo kafa ho meda wasi bebre na question no aye ode bo ba ko ekumu no ma mienu me so sa na mepe me so metase ha na matase ha na ma kirem wa hu se yese dodo ani sade so ntakrache wa hu se wo hene fiti preko na oba nipa bi o ya wo so chebi ye de ntakra na aye o hene no pie se oba sa nipa ne na ye na dodo na ani eden ehwe no nti sa na tie eni nti na wo behu na o hene bi
na ni biri ohini bi na se bi okeka nsem e de kire no se bi behu na konfo bi na ni biri no yonko konfo bi na okeka nsem de kire no sebe me ka se ne bosom no onya adwuma but obeba ho se bi a nana se bosom no onya adwuma kwan ben so na mefa obeya adwuma na wa tene se bi atia haban we ti we fa so bosom no so na won san nyehye no oni se wakom ye 30 years wo kom ye 10 years nti obu se wo ya akola but oni se tumi no nya mfie mu na ye deka ene ne ye ho na afei de nti na amasabe ehemfo no obi timi kasa kire obi anase ohene bi a ye ni tua no a sabe doma a wono no sabe wono waye na adwen se tambia no wode sikadwa anim beye fam waye na adwen se tambia wode Asantehene na nim beye fam no eno no enye enya amamre ne amane esem na ususu se o butaye bi anti a ode yesa ade no butaye a ode yesa ade no nyina wonsa Dormaahene obi anim no woni din abo bi epe kese ya osua abo apenye prako ana abo no so pe kokwa ye nti na ode ne ho kotwitwisie nti wa wonsa kotokohene ene wode na no kɔ no so a ebema so amani pa ya dan ahu no na sabe wuti wakura bi asete wo Dormaah nkrotu a hye wase yesen Dormaah ho no asase ne kura nyem dia wo ya akwamuni ufura akwam Dormaafo mo ya aduanafo a mo fura akwam na mpampi no Dormaahene no wakasa wotade ne nsase ne busa wo ya aduana piesie prekope onye aduana piesie da bibiara da nti uchi ma entro na wotwa ayentro na wotwa wonim de wokeka wonim na mamre ne na bakose mi bisa wo omakonwa na ye ntafo akonwa panyi ne kakra na obi a oni na bakosem de ndenka ye den na ye de ni besi ya mame nkyere wade so wonim na bakosem so de a enka ne nsaba wokeka ne nsem kese a woka no kini kwan so woka because still nipa no asabe wo ka nsem bone ana wo ka nsem fonfa no ho no bisa ho se wasom no da ana wo nsom no da eno ye wan na sa bisa ho se wahye na seda ana wo nhye na seda eno ye tu unim se ose ade ya agima badu na owu ya we bedi ye no unim se wo so akyena na pokuare wo manhia ansa na wo kodi Dormaahene minim me na me kyerɛw opa kobisa ana pa wo de kwa akais ubehu o so akyena na pokuare e wo manhia hemfie ansa na wo kodi Dormaahene Dormaahene we ya na se bi dwe nti dwe wo toto ayampia acha se dwe na ma ne yesa dwe ene se bi ani anso ade ne aniam wo ho na ye no nanka wusi dan nanka wusi dan nanka wo ma wanu mpo atra akye ame akwakotra kakraka no nanka wusi dan nanso so enam sabi na ni anso ade ne na yampia ne we ya wotutu nti no amatam bia wa ye na dwen se wode nani besu sabi akye ame so na ene so de anya adwuma da gisa Sayana mawu frisa Dormaah ma menkyere mu ye ma menkyere mu nua ba Dormaah no omo ya anuafo mienu a omo firi akwamu fie panyi ne kwa afọ akoto ode ne ho kwa afọ akoto akwamu hene wana ye panyi na ba cho no onu ni mienu na ne wo ha na so wo mu mienu nyina na etie akwam na de etie nie omo wofa ene na edi akonwa enti omo wofa no oye mre a oba bewu no ohia dom we ya wose wu a momfa panyi ne na anya dan enti so wosanko hia we ya wose wu a momfa kakra ene enti owu ye na nam so ma ntokwasi abusuan no panyi ne kakra no ntam ana mudi akonwa ne ma panyi no to mudi akonwa ne ma panyi no one ne kwa afọ akoto akwamu hene ana kakra no ye Dormaahene mu omo so yesa da bi sa mudi akonwa ma de na ye ntena ha enti sisi ne panyi ne ati akonwa no so sisi apanyi ne ye kwa afọ akoto akwamu hene akwamu fie excuse me on na di akonwa no ho nti Dormaahene ne ma no omo so no mo se da bi sa mudi akonwa na ma panyi de na ye ntena ha ana mo tu firi akwamu fie Dormaafo omatena de nkyirada omanse ne ho mutui omatena asemeja asanteman so asemeja eya suminja omatena wo de omanse ne ho na ayo musuban ti ana omo yona no free so obetena ha opese wo na obeto wo no wo be ya akwa be hye na se mi wa so no so na ababa beto sabre na asante eni ho sabre na kumasi eni ho sabre na kwaman ana na wo ho sabre na wo pe kwaman hena na odi kwaman hena sa akonwa sa time na ye na obiri yebo a wona na ye kwaman hene na obiri yebo na Dormaafo ne kontokwa a omukum na omudwane omukum na omu santokwa no so na ma Dormaafo tu firi sintre so na che se Dormaafo ne kum no Dormaafo ne kum obiri yebo a akunsi won kuma se tafo edin tafo na nya tafo keke o e kire se atamfo bra no mo te kwaman ne se Dormaafo no botua o ma omudwane firi ho a ombe hye tafo kire se atamfo ho no mbebo mo ho adwa so ho no mbesie meti ho no mba yo mbe ko ntokwa mo di bekum na obiri yebo a
omo ye se ntokwa na asi no omo besiesie not knowing say Dormaahene no ba no omo abom ho de atuo nse kan omba ye no beto sha omo so santokwa na mu na akonfo no konfo ya amoanom ne we himfu bebre omo fifiri mu sawate ase nti enam santokwa no na obiri ebo na wo fa ase no oni ne wo se TuTu ana wo de nkyira sa ata mu ana wo som nti won susu bibi si de nkyira na odwane kwa akwam ti akwabu fie na owo na onyanka sa hwe wote ha wo fa obiri ebo na Dormaahene na akon akunu no nti akwam fie na osai kon so de ba Dormaahene no so ana akwam hene ma ni soldiers 300 a omo ya abrafo a wo de omo kan ne ho wo firi ho na unsa ho nso ho na na damfo amankwa atia a ne wo ye Bantamahene na e wo ho nti wo firi ho no straight na wo de ba sintre so ana obekum yobekum Dormaahene obeche Dormaahene sa abre no nso odi Dormaahene nim Dormaahene twa ne ti a omo dwane de firi ade ko wampa mu a ne omo kwakwakotena ho a ne settle yi se efre ho Dormaahene wo muduro na nkrofo bi muti asase ne so dada wamfiefo na muti asase ne so wamfie na muti ho dada wamnafo na omo ho dada nti ya na omo so ye wamtifin ye wamnafo ne sa ade ama ne nkọ wampam na sese wamni mfinfin nti beginning no mutu din Dormaahene kuro no e no musan sesa na no mbe ye ne Dormaahene kuro nti ye hwem mpokura na asase ne nye Dormaahene dia me pacho en ye metia seti nsam a wakeka achema na chese meye na ni a wo ye de chese won fa mfa kwam kra ade na wo ye no enya amamre kwan enya amane kwan ene sen na Dormaahene da bia me no me kasa sabi me de wubuo ni wani die de e de ma won say asante eso sabi eburu sabi enyado sabi akronto Doma tipa ni sabi na adum hene mu enya amanhene fo no kra o na adum hene mu sawansa himanhene mu Bantamahene mu omo na ane omo yepe ne mponkan trampo enuru amanhene so na kampese atra bedu a chiame so o say ne wan who are you what are you who are you so se wo de Asantehene ni be yefam wo ye hwan mama ntere wade bi se ye wade bi wo school ntimi nye o opa ko wiase school nyina da efie nyansan ho na school nyansan ho Asantehene was ye bas adisua o lawyer na ekita no degree e so kete ye wura law school oni akufo adom na call law school London enye nsem bia na ye betimi abeka ne wa ha na wo de wo san ne hwan dua bi ho abena te se wo de nka wo san ne hwan sesebe wo de Asantehene ni mu baba ye fam who are you obi a wasom no da ebra Dormaahene Asantehene o se TuTu kum Dormaahene mu dwane kwa Dormaahene mo Dormaahene omo san de achaw pa bai ema no omo san ba so mbe so Asante no Asantehene o se TuTu ye ne se omo nkwa asokore mampon na asokore mampon kotena nti Dormaafo omo ne Asantehene na dwara kra omo ya kra dwarefo se Dormaahene wu Asantehene be pai kra man esunsum sem e yamane esem wa wuni nkyirem won say mi bisa Dormaahene say watena asokore mampon da ana wontena asokore mampon da ene ye baako yawrasi asobi nyan sa na Dormaahene ubekeka wonsam hunu na afa ahudi ye so Otumfo aba udiem na wo mfa nche no wo ye hwan wo anu eduru hen Ghana ha hen na wanoko Ghana ha wanu duru hen what say panyi bi flabrochira aba so okoche Dormaahene da obi anim so ye dua na PSC sasa nti ataka kra wo na wo ye PSC na ne panyini na wo no so wo ha wotena akonwa no so ne on de wanye PSC nti wa wo ye ketwa na wo ye PSC mi bisa wo nti Dormaafo no de ene Dormaahene na yampia na wo toto no ene dwesem na wo ye no this is the time wo so wo jai asubinya hin na ye wura kosi ye no Dormaahene be keka nsem hunu fa ne hudi mi bisa Dormaahene se daban na asi da se asubinya hin bi eso ya tra Dormaahene bi pen mi bisa daban na asi da se Dormaahene bi ebe so an wo so akira asubinya hin bi da ensi da obi adi ni nkui ye hwemu mpokra de a wo de akoto asubinya fo asubinya ena wo yo na nti wantimi antro na wo san tu firi ho nti esi dan na nka wo na wo kosi krom ho akonwa ye ka asubinya ni pa bebre nim ho asubinya na Asanteman so kwaye kese ye wo e ho na Asantehene wo twadra wo kyekyere dra ne de ko ho sa kwaye no na sebe na se TuTu
no mo yesunsum nneema dware nnuro gye nneema e de kwasa what must ye enti Dormaahene na yabia na wototo no wonhwe ye kura wonhwe ye so obia ni wo betimi akanyansa kasa akere wa me de me kanyansa kasa akere me se wonhwe ye frisa Asantehene de o mani wo kosua wo ye wadwin se wo do nsa beka na gese me mawu agese mawu because Asantehene me on na atete me firi me nkwala abrem hwe dwumaso papa no odi bu Asanteman hwe dwumaso papa no odi bu Ghana ban hwe dwumaso papa no odi bu awiase ban ye no ane sen na amen adua bi ho abana te se wo Dormaahene de esi de na obema wa no betra kotwa asuoja hahan babia wogina na ho otoro onyai saa ya mpia na wototo no ana woni bibi yawura nsoso no sabe ebru sabe nyaado Kotokohene de oti kururi krawrete ba nwoma so Osei tu Nyankopon nyame kese won se wono so no sabe ompesa obesoso no so fi se eta ososo so na ebon ti ompesa obe den obesoso no so enu nti na ama sabe Asantehene so mfi no what you say mfi no enti kakra me ka kire Dormaahene ne se mesre no saa ne ma no onyai se woni din a woni din me ka kire o plane se wo pedin bo a enkatete no nka wo soma Asante etena ho esoma Asante ne nne wo abusuafo mbedi akonya nyina wo nyina asoma Asante abepem wo tam wo na wo se wo nsoma Asante one drobo jape krum drobo hene waka Dormaahene ho nso drobo ho nyina ye Asante brekum eya Asante sunwan eya Asante sawate ase mo daboya ni ulongro ho nyina ya Asantehene nkuro hwewrawra voter region ho nyina ya Asantehene kuro je ase kan Asantehene kuro Asantehene won kuro bebre sabe Asantehene won foso sabra be kan ho on foso sabra be kan ho na monsom akonwa no sa wuti doma akonwa so etresa wo ye Dormaani a wo ye Dormaahene de a upe wo mpe wuti sha Asante ase what must ye doma akusi na ye kum Asantehene Osei TuTu kum na odwane ko ye no omu dwane ko tena doma no ona na ye doma fo hene asa abra no otia akonwa so kire mesikafo na etia akonwa so owu ye no no bedi akonwa o masoma Asante from fie pepepepe afa no we betoto ayampia kakra me kan se saa ne ma no wonyai enya amamre ne amane muntie yanio akofa ba muntie Edum TV fo akofa ba muntie yanio mofa muntie arefue Edum TV. Ya yedi. Sema ye nane eka kyereye wa kyerkyereye mu de nti a obeye ohene na afi gidi a owo Nyankopon mu na emum enye Yesu Kristo mu na afi nso osaso kyereye se ye akwantuo na ope sikasem yare bibia ye kodanda ohaw ababeto so ne de fa ohaw nyina ebre ebio so omayete ase se ewom se bosomsom no akatua bi anim but ahobambo ene ahoden a nananom ese fata se ye fama won de ode ma ene bio enam adwuma pa oye nso nti akatua bi anim no amanfo ni adofo enso eye nadom na bio wasa so akyerkyeremu akyeye Dormaahene niema oya ense fata asebi wakase tia ya nkase yewe Asantehene na wosi kyerɛ no sene be ya mobesi bi ahwɛ ne kasa yemu ewe nani obeto no bo de ama no mede wase se woje bre a wutie ye na wutie ye na nan nkomotwetwe so a one ya twetwe ye fa ne ho esa so fa nsem bi a ekoso enti se me kai wo fie na se ufa ohaw bi mu me kyerɛ obra ne mu ayeden ama wa fa ohaw nyina ebetu nani na obeboa meda wase se woje bra wutie ye na me kai wo se Edum TV so na we mi a me di adwumadi e chiam e di ambeje so na na ama papa bi meda wase ntina na de nti a Dormaahene eni abre ewo asumanya akonwa no pacho de nti chiemu kakra de ma ye ka se den pote ana se reason ben ana tumi ben ana se nyinaye ben na ogina so a odidi se adwuma no betima chiemu kakra minu aba wa hu se
Dormaahene efiri tititi gina no waye na adwen sese be de acheame anim be yefam ye kasa asuminja tetene ye frɛ wo asemeja ɛna ne yaye na asuminja asemeja ɛna saa asemeja ho no ɛyɛ baabi a na Osei TuTu Asantehene opem so sei tunya me kese obɛkyekere ne santeman ɛhɔ saa kwaye no ɛna ɔmo ya amamre afi biara so a ɔmo kom koya amane amamre fata a ɛwɔ so ɔmo koye mbabo asanteman nkoso ne asanteman mpuntuo ɔmo kɔ no makoye den ɔmo akɔye ni na yɛ saa bia ɛyɛ so binya hɔ a ɛno ntina na no yɛwura osi asuminya hene wɔka sɛ a we de manya asuminya hene de ɛnkyɛ metwa dwura twa no nso no yɛka dwura twa yɛse yɛ dwura yɛka sɛ yɛ dwura bibia kyɛ sɛ yɛ bɔ asu te sɛ bia yɛyɛ abia nipa wu ofie ne yakɔ akɔsie nipa no yɛdeda no ofie ebia na nkonwa ofie abosom ofie ho yɛwie yɛ wɔse yɛ dwura nkonwa no yɛ dwura abosom no ɛne yɛfrɛ sɛ yɛ twa dwura na kyɛ sɛ yɛ bɔ asu enti saa santeman so kwa yɛkɛse na wɔasum ngya no sɛ wɔsantehene wɔtwa dwura a yɛkyekyere dwura no firi manhyia tete no wɔn bɛfa fam firi manhyia saa kɔka asemeja ɛno na Kwame Nkrumah ɔbaa ya ɔbɛka sɛ na Kwame twitwie ɔsantehene prɛmpɛ de sekan wɔn sɛ Kwame Nkrumah ne perception na ɛwɔ ne timu nyinaa ne sɛ ɔbɛfa kwan bi so ama asante no agu ɔbɛfa kwan bi so ama wɔyɛ nuamɔ ho nsɛm ɛde akyerɛ asante aniamo ho nsɛm na no wɔyɛ ne sɛ wɔfiri aseɛ asante yɛ nkuro bebira na ɔmo hyɛ asante ase wɔfiri aseɛ sɛ afɛ deɛ wɔtete nkuro no bi afiri asante ase afɛ ɔmo nkɔdi wɔn ho so nanso wɔwɔ sɛ ɔhu sɛ yɛ bibi na si yam ti ama ɔmo bɛsom yɛ kane tete ne yɛde ko na ɛkyekyere yɛ man ho yɛ na nanom ɔmo ako papa ɛdeɛ bɛnti Kwame Nkrumah sɛ wɔnya ne nteɛ sɛ na Kwame twitwie na prɛmpɛ de sekan wɔde ne sika yɛ campaign boa LMM foɔ ɛyɛ campaign tia ɔno Nkrumah ba ne de na enya no kre ɛnam so ma Asantehene na japadeɛ mpokumasia nneɛma a ebia na yɛ na taxes ɛtua ma ɛkɔ Asantehene futuom no nyina Kwame Nkrumah kotwa ne nyina mu Kwame Nkrumah adwen ni sɛ ɔno de tam bia nka asante no ɔbɛma asante ana asanteman abɛyɛ ketewa nanso Nkrumah no sɛ ɔbɛto asanteman sɛ wawu akɔgya asanteman ɛnyɛ asanteman na da so wɔ hɔ asanteman da so gyina ne na so nnɛ na bɛsan so agyina so kyena na bɛsan so agyina na ade kyeɛ na ɛmma da na ɛnsi da sa asanteman bɛsi ɛbɛte aba fam da afei kora na ɛyɛ den ɛkɔ soro na ɛpagya sɛ wate aseɛ enti ɛn efiri na Kwame twitwie time ɛbɛsi Asantehene Osei TuTu time dwira yɛfrɛ ne dwira no asanteman ntwa biem firi sɛ Kwame Nkrumah sɛ yɛtwa dwira na nipa wudodo nti wɔn de onim sɛ Asantehene ne asantefo ne kum nipa no ba wɔde osu sɛ ɛnya no kra de kan ne bia ɛyɛ tan a yɛde tan asanteman ɛne sɛbe ani bra a wɔn ani bra asanteman na nka wo Kwame Nkrumah obi a wasesa Ghana yɛ japadeɛ ne yɛ sika de akɔ wale ba wo si da na nka wo so aba ka sɛ sɛbe Asantehene wo wɔ nita ba bisina Asantehene so Santehene yɛ ntono so aba o wɔn wɔkyɛ president wo de sa akyɛ biafo yes yɛ to so aba wɔn so wɔbɛsi so gise wuo na bɛtete wɔn akonwa no ntam ɛne ntina yɛfrɛ no Nyankopɔn nyame kɛse Nyankopɔn nyame kɛse na sɛ TuTu ɔboa asanteman yie na sɛ TuTu firi wɔn ne bɛdi akonwa na opokuar katachie opokuar the first opokuar firi wɔn ne bɛdi akonwa na akwasi obu adum firi wɔn ne bɛdi akonwa na Osei kwadwo ɔko awia ehemfo no dɔso yɛbɛfa bia so baako yɛtake bia baako bia so yɛbɛhwɛ deɛ obi a ɔbɛyɛ boa asanteman enti mɛsrɛ wo sɛ subscribe to Adum channel ana Adum TV ɛbɛboa ma wahu abakɔsɛm ahu ba bia wo firi wama mmerɛsɛm wama neɛsɛm ɛno nti Asantehene na ano a wɔsi asuminya hene wɔsan ka sisu bia sɛ asuminya hene masi deɛ metwa dwera wɔsi pampa so hene so ɔkan sɛ pampa so a wɔsi hene no so deɛ ɛnkyɛ bia obɛtwa dwera enti yɛhwɛ nanim sɛbi etiri aso daeɛ yɛhwɛ nanim ɛno nti no time bia nipa biara no na ni bira asante firi sɛ wohu asante ajapade ayɛ wɔ adeɛ baako pɛ o adeɛ baako pɛ Queen Elizabeth kura ni bi
adeɛ baako pɛ ɛyɛ deɛ bɛn wa wuni mfasha ho golden stool nti sika dwa kofi nti ɛna obi so sɔre a wasi golden stool efiri tachiman ɛna Konfo no chekɔ wiade ba kuma so obi wɔ hɔ a wɔkeka sɛbe na adwene da ne tim no esua na efiri sika dwa kofi Konfo no che ne chaame bae yan hwɛ ntɔkwa no a esi asantefo ne tachiman fo no ntam a esi wɔ tachiman bono man so no yan hwɛ Asantehene bɛ na edi akonwa na yɛ Opokuware the first on the quarter tachiman sa on the quarter chere nkransan a wɔde ne bafu pim free abakom de ne kwatra nkransan na nkransan man ɛhya Asantehene ase ɔhene bɛ na quarter tachiman sa Opokuware the first golden stool ni bisa ba yie bɛn ɛba ɔhene bɛn penso nyɛ Osei TuTu penso no Osei TuTu obebedi akonwa bɛ wuyo ansana Opokuware katachie ba bɛsena quarter tachiman tɔkwa no before Opokuware katachie kwakwaku sa akon no na golden stool no na abadada wo enti bere na okofa bai munni mama ne nsem bia na mo keka no just like that enam sa ye tumi no ene ye ti ye sunsum ade no Onyankopɔn nam Konfo no cheso de che santeman no enam sa ade no nti ohene bia ni bi president bia ni bi nipa bia ne asase we so a owo bie oje so Asantehene pe enu nti ena ma Asantehene na ni ayedan abatan enu nti na ma Asanteman ye ho aye anibre nanso so die Onyankopɔn bɔ ye wabɔ awie ene me no kasa nyama wagusu bɔ ade biem omo ade biem o die wobɔ no wabɔ awie die Onyankopɔn wahyehyɛ no wahyehyɛ asante bɛkɔ so wagina ne na so kopem sɛ yesi wiase bɛsɛ ya wiase bɛsɛ ensi da sa asante bɛsɛ ya tia kɔ na chi da ebi nsi ba bia Asanteman gina no ebɛkɔ so kura san akyɛn nei nti kakra mɛka kyerɛ obi a wɔhwɛ me ne sɛ wo pa mamresem wo pa abakɔsɛm a pepanyi bia woni mamresem ana wo de pe obi a ɔka history papa te sɛ Sayana me de yi na yɛn kyerɛkyerɛ wo kurom wabakɔsɛm wa mamre ne wa mane ɛnyɛ sɛ ofiti ya nsɛm bia na wo keka bi keke wate mase yes na mpacho dwuma bɛn ana nneɛma bɛn na Sayana odi ɛwɔ na so yɛ me nua ba Sayana me yɛ Konfo ma dinki aka me boa nipa ana sɛbe nya adwuma bia so na mitimi ye me de meto on me de nokre na ye adwuma nya sɛ meka sɛ metimi ye adwuma bia na ma ti usika mi wa adwuma no nso mintumi nye me yɛ sa abosom no obekume mintumi nya sa adwuma bɛn na mintumi nye bia meka sɛ wopɛ sɛ mekum obi nipa ne nya oboni bia mintumi nya sa adwuma no bia wopɛ sɛ mesɛe obi nipa ne nya oboni bia mintumi nye de nokre na ye adwuma that is called bosom de nokre ena ye na dwuma de pepepe ye ena ye na dwuma bosom wonye hye otri hye oche ode turodododo na ye na dwuma enti Sayana me bua nipa obi wo ha woton ade a yento sika ba ne nsem onhu de beye na ahye obi so ha wo bresa so sika no wonya bi ade biara ode ne nsa besom bia na aye basa obi wo ha wote abrochire wo krata ena abrofo na age beto mo gye ye na afiri on ne nsa nka biem ene metimi aboa ba wo nsa aka obi so ha wonya bi da afei na wo pɛ bi obi wo ha wo pɛ visa de atu kwan wo pɛ sika afiri obi wo ho a okɔ oba ho ni 2 minutes na wajam me wa duro pa mema duro pa ya hodo me nsa wo ho ana ye obi so wo ho a adwuma biara wo ye na nyeye eno so meboa wo obi so ha ne de yare biara meboa wo ba kwata de ntimi nya ho adwuma etwede wate ya to jama mintimi hwew waboda muntin si abontin edwam a metimi ahwe yare afei nso so obi wo ha o pesika Sayana menye fa sika baji sika menye sika duru a ekum nipa de ye na mum ye sika akwankyera a ye de moa na be ya ma wo Sayana me di dwuma so bebre e de boa nipa na mum nya adwuma bia na metumi ye den eye wo de o problem no se de esitie biara no wo de frɛ me both physical spiritual no e na me so no nya so obi frɛ me a me se send sika sei dabi o frɛ me a me di nkan ye bisa na ma hweba bia problem no efiri na afa ma hu kwan me fa so me so anu aye den ama wo amamra ne ne mo mbɛkyerɛ sɛ totɔ no na maka kyerɛ na wa totɔ ne de ye adwuma na wa hyɛ o mobɔ na nam boa me asɛ na me beba beda mas umpewe na apeka ya motom so won sɛ de bosoma asɛm sitie enti sɛ wokɔ asɔre dem na aka sɛ wokɔ hyɛ bɔde ya boa ti sɛ de merifo no wo mo kɔɛ no enti Sayana me de me kasa nyina beba wieye kakra me ka kyerɛ obi biara ana sɛ wa wo Ghana wo Krowei mu wa wo US Canada Britain Holland England ba biara wo biara me ka kyerɛ wo sɛ fa me number do frɛ ne na the screen no so no wo de wo se
wa bresa wa fa Konfo ne asofo na manti wa bamabu usa nipa no na mehia nipa a wo sese de tumi ni ho bosom nya adwuma bi hwi ni ho no wa bamabuo no wo na me frɛ wo se bra wo de be so mehwɛ bra ka kire me se na nanka me se me nko ba bia na mmom wa no asɛm nti me be so wa hwɛ bra na me no nto nkyea na me mmoa Sayana wo di wadwuma bra me a mehwɛ se meye ne yie ama aye yie se de be ya wo so de aseda be den manye ne ye be de na de aseda ba ana de open anye ye be sida na wo de aseda ba se wo de be da bosom na se nti wo se me boaw na hu sa mpa dwumadie na ye yie na wo so watumi aye den abeda yen ase nti de me ka nyina ne se wo ye adwuma pa unya mfaso ye den mfaso pa nti mesre me nuanom akomfo ne malamfo no a ma fa ya funu kom eni komani breso di bu nkrofo di o musika no nipa bebre frɛ mi frɛ brochi so nana oje misika me frɛ no kra won fa biem nana waje misika so obesande adura ma me so nana me frɛ na won fa wo sa nipa no de frɛ me wate na wo de so me hwɛ na hu sampa me so meboa sabi adum tv enye tv kitoa sabi Sayana me nko ane Konfo a master tia me ba so enam dwumadie ene dwuma pa me yebo Asantehene Sayana me nya Konfo bi kekewu me nya kwanchan board ye na wutwa ma wasom bi ahwan mi bi kekewu mi ma yese dua dwamanfo amabu atwa kwam wo ye hwanje se obo me transa na wotwa Sayana me ye Asantehene Konfo enu nti na se obi ye na dwen se obodo na wode ne nkwase asam ne mmo asam beba ye wura so na mani abere no enu nti na se obi ye na dwen se wode kotoko hena ni ba efuma na mani abere no he kopem sa Dormaahene ubebu die yebuo ubesuro die yesuro ubehu die yehu ubebu die yebuo no wo me de wani ba ye fam sa up to ne memu da bibiara da kopem se why wadwen se wode kotoko hena ni ba ye fam na ne wo de wo wanim de me de butu fam awie aji sa wu ye wadwen se obesuro die yesuro ubebu die yebuo na ubehu die yehu ansa na wo so ma me de wani ma agina ba bi ntisa wani bebutu fam sa kopem se minu mienu nyina ga na ye befirim kakra meka no nti me sere obi biara se wo de problem da so no fam o se o ye niam bebre sunsun ni hona mani wa pa ba wa brabom nu fa ho nyina bedan no bema wani age etimen sem betu anamo na bra na nchen na omwa no mpagyaw beda wase se wo jebre e de hwe me muntie yanio ye akofa ba muntie edum tv fu akofa ba muntie yanio Edum TV. Yeah, you do.